Yesaya T9 Na maba son besoso obarima krumu dano akase. Yebedi yanara yanaduane. Na yasha yanara yanatade. Ma wamfa udin konto yenso. Na yi yanani wofri yenso. Edano na Awurade ban no beye fefe nyamnyam. Na asase so aba beye ahoahoade ne ahyehyede ama Israel nkaya wanya nkwa no. Na de wagya no Sion ne de wakan Jerusalem no. Wobefre no kronkron. Wona watwere won din afra atiasefo mu. Jerusalem nyina. Da Awurade de atemu honhom ne ehye honhom behohoro Sion mama hofin. Na wayi Jerusalem mugya so afri mu no. Na Awurade beye mununkum ne wisie awia. Ne ojaframa hyen anajo. Akata Sion beposo tena bie nyina ne nkrofo a wahia hoso. Na akatamanso akata animunyam no nyina so. Na ebeye ntomadana ase wonwunu awia. Awuhuru mu eni dwane kobia ne huntabia apra na ne nsuturu mu.